Omo dia ye nipa be se enwotwe enrada akwaside adwada ye enradwada nipa be mienu mai baako panyina na ne afie ono oba no so akasa the same thing ono oba no kasa oba no se wayi ne ho de akere no na sebi wo ye papa enya adwembone ne kuta nipa ena wafre obi na ase wo hwe naked onso hwe naked a adenti na wo se wabɔ ne dua won fa sika mele wa ne sika en famle no e force ada omo dia ye nkrofo ama mai opanyini bi tia ti ne suo na ano no nya asam keto a wabɔ ne dua Ye, arishimama mamunyina ha. Ade a che ne sere che nra, ese hia. Osomfo, ma de nyina na oya de kese, kronkron ta no Okomfo na menimo se hia enwumi fan. Ye bu na kai na kaka bi bom ti bi firi mi de bi ka ho a, ene eye ebrada. Ye mfa se na mo twedi ampon, okoruko nyankopon je obo soro ba asaze oton si obo wi obo hu ba han ba no ba nom. Odoma boa ye da so ti ase. Ketrema da bodwe mo jade die mu afrisane ye nyanti atenka boni bia afi kwa wieye ye da asede bo twedi ampon ye da so tiase ohaw ne ekukuruhwi ase nyina la sabe otamfo no de opene se kiawu ki atete ki asai ki abrabo asai ki abrabo gicha ki ehuna mane ki dayare sabia ki srangedi empo kiawu nanso eka odasani nku na nka wo sred wadi nanso da emu ya dimpo ho na otwedi ampon nna nanom abosom ne nsamanfo ekoye moa hye ho ni monyam saa da na yesa nkwape wa pa idide eda otamfo ka no nkunu wadiri saa da na nanom nkwape wa enkoye edeyi na didi broso ne nyina ye otwedi ampon ani monyam enna bode enne nhyehyeye bi no efise eka otamfo nko eka wonipa bi nkumpo na nkenhyi otokora ka bi nsofie ewie ebo ka bi bo so enkaye bibi enye yie nanso esanse onyankopon adwene ni nipa adwene nya penti no nya de nipa pe ene onyankopon pe yemfa ase dem onyankopon afia no ahia obi ampe bambo mfa ma ne kra fi se wiase na hokwa afi de aton no de ye koto no de ada ni dwai de ada na kokko de ada na blechire de ye kuku no afi kwa wi ya adwaboye ahodo ya ahunfi eko ntimisrew obi ama ne mpa ebum ene ne bambo mu enye den emfama no medamase arishima ma menimu hia samre ekobo no nsia no numabo menye program anadwo se da meye video se anadwo na wase efi se wo se wase enchechiremu ne wum okusie opia wia ne nkonti ba na sa no okusie mpia wia eye musuo obepia wia na bibi na epam no tie hia anwumi fan a eya asem tiawa enema bi koso a enye na mahwefo eye na nakase TV ahwefo mosomfo na nakase wo ya de yie matiefo memma enimguase ntu obi ada memma ntoto ntu obi ada je obi a wontie me na wanya na dwen se ope bibi ehunu ape bi ati ape bi ahwe efise mpelimfo se akokoba obe woni ene di abebesre akokoba ya obe woni no ono di abebesre obi nti ase akokoba so obe ne maame a obonse ne maame ne kira abebe no a otete ne se ya obonse ne sere nketenkete na ne ma no mu ebe no no masasa no mu di omo eme no mu nya bindi tida bi akom di won timpanimfo se akokoba obe woni no ene di abebe sere abofla obe ne maame no tambia ne maame didi a onya sinedi me de ba enipa fam na dia ma me kasa nyina wa anwumi fan ne se enema bi koso ewo Facebook, YouTube, Instagram, ne nasefo a menti mu bodini. Menu anom titiriwa mo wa manone. Mo wa kwantuo mu. Mo amwo Arab memu, abrochi memu, amama nyina so a muni Ghana memu. Amanfo afabro nya ho wisa di a ye bu mu a edi nyansa kwai. Enti obi antie die no nyina so no ntie no fenani enhwem yie. Omo de aye nipa mienu miensa enra mienu flame minua utie me abrochima me modini ene minua utie me ewo arabu mamu me modini efrise sebia mu sebia nyaado ye me payantuma en hata bontere ye ncheche de boa ye ho editu ye ho fo ye fa Tete sem amamre amane Sumsum Ahintasem ye de betudwa se adasama obi anfamu aba onfa nsua enfa nante na mwa na blabom na setrem
ya me peni peni mguase ena mabubu obi dini minyimi obi oye komfo oye malam oye dunsini oye kremoni odadoma no busua panyini na sebe obema oma asema bedadwa no na onye papa asem nyina ne se ene wo hwa ne bia ko Facebook aba YouTube abefo kasafoni entintan wakosia ema titru na eye mema na saa wakosia oba bi o ma me ne jo ho me pese me no tra me wale wo ene enam sa adwemboni kuta oba na Ghana memu ha ne Africa abebi memu hanti no o kan ya enu nani nansa osemate ase kafra wapene so te wapene so no enam ekwai mienu ba ko ne bedi nkoma de beba nso oro be kasa video one ne be kasa video a obetwa picture e de ablow ana o de picture bi be blow picture no say ono a say enye ono a enye bibia say any naked picture na dagem enti afi ebi a odnade hiade beto anim na saa asem we ba be kabra bi atwam muntie ne ye ekoso nanso menwa no fofoto emi emfa me sika nwa nanka ene say obi a woye me fans bia na nakese TV adihye bia o follow ye bia no me ma asem mfo wase em obi mfa won san kohye boase me ntra wo obi man kwawi nanka abra wuchiri nanka da eno nti wo ye nka ebo kese pa utia fama unua bia wo akwantuamu ama no ne titru e ma na ye me ma sa eti so de picture ne blewa ni naked picture o de picture ne blewa say pe de beba na say wa komaniska de tosu mienu obeka o de asem bi beto anim na wasa akoboa no e beto so miensa na kura na say obeka se meniska obedima obeha se o demand sika eti obeka se bia o se si ahonam nye enye yi a osian anase memiska nko hadai o ka se onya abotra osian ala ti na minya abotre te obeha se ama ne buofu enti de bewia na say wohunu na dagem wohunu naked picture eti se wan fasika se ya mfam le no a obebo odua eyimola eya adwenkese enti dua na obebo no afi eni na enu eni na nsa obehuna ne se wa flo se obo odua dua no kro obebo no bi wo ho a omfle won kan kire wo obe no recording mabo odua ensia sumasi nti oye recording ma wo no a voice mail ma wo no ano wutie ya bo se obo odua afi obo odua na de be ya ne se dua bo no sesi a no ne maame bi atunufo to o tunufo no wakohunu komfo bi komfo no se obeji usika sei enti bi obeji 30 million 40 million komfo bi enu wakohunu wane obi akoye lie onu obi akoye lie enti lie no oni nipa na koye no nipa no so be fro se me ye komfo enti nipa so mesi aba won so dua na oboye no odi minhio ka ho na ubo dua wan kodani dua no a sebia mu sebia nya ado a ubewu okansa no so no ohopo okansa no ohopo eti ohopo no de beba ne se o wan feskala ma no a afi odi nsuo ne bosoma hunahuna wo omo de aye nipa be se enwotwe enura ade akwaside adwada ye enura adwada nipa be mienu mai ba ko panyina na ne afie ono oba no so akasa the same thing ono oba no kasa oba no se wayi ne ho de akire no na sebi wo ye papa enya adwemboni ne kuta nipa ena wafre obi na ase wo hwe naked onso hwe naked a adenti na wo se waboni dua won fa sika mele wa ne sika e mfamle no eye force ada wo de aye nkrofo ama mai opanyiri betia ti ne suo na ano no nya asam keto waboni dua enti dua bono wadi man di sika bi se nipa na fa sika na ama no a dua no onko dane woni komfo bi akoya akwai se ono obi akoya akwai wonye komfo se ya boni dua ma nipa na se wo komfo afre nipa na se ya bo dua ma dane dua na obewu ama edudu no ano oya wo so obo dua na oboye no enye papa ya omudi bunkrofo wo ayipa internet so a enya asem keto a enura nipa bi o flame o ala bemu a me pese me bodini minua no nipa kro a me kasa minua enye me ma me ba ena enye me papa ba na emum unua ne obi a ono ya adwene ba ko na nakase atiefo mahwefo na nakase followers bia eye minua eye mebusuani
enti ne me ekoso no mu am wa brochire me ma no a sebia bu sebia nyaado mo nwene mo ho a se wo po ba pe okrom ni ba bi na okrom ni ba bi obi ni no na enkoye so ati ase enye so oba bia na oba bia wo hunu internet ya obi nipa number of phone so a na ye ba ko wo se mepe no no nso agya atum ebe wi akire was wo hunu me naked wan fa sikase ama mebo odua na o frenshio be se de ho no de abodua ebi kra no voice na o de ama obi wo so a naked na so o hunu no eye picture na o de asende o se wo hunu na dagam wan fa sikase ama na me pa chawo eye asem papa me fa sa akonya wei e de atu mu a munam sa internet YouTube na sefo ya mintimi nka emiti bodine ahodo so edi bu obrochirefo edi bu omofaso ya abode dada nkrofo no obia benya no so ketua eya azana wuyo na wiase hunu se yemfa Ghana sika nyina mawo yemfa Ghana cars nyina mawo yemfa Ghana japade fie ne japade nyina mfa mawo dakrope obesore eja ho uye uni abone a dwene ho ene de krono no de aduro no one ne kasa internet a o se wo hunu madagam wo hunu naked mabo me ho adagya a kirewo wan feska manko wan feska se amlemia enti besremo Ghana fo abibiman mu amoti abrochima mu mesremo se obe ma na sori a be pa chewo mu ani na ho internet a wade no enya de papa mudwitwa so munyai ewo mu se obi awale internet ama no ho atoro obi awale internet wo hunu bone bia na emom se si a enkrofo de nyansa kwan ne kro no e de abegura saa ne mani mu a wonu obi kasa na aso ope no a wo se me yi me photo a kirewo o se da bi se wonu oba bi na aso ope no a opa mabusuani bi ko hunu ne fie enko hunu sebe ne busuani na saa niema na ekoso no akoso mesi anu ada enipa mienu eti na brada yi anwumi fan se mu humi na me kasa da suo mu a niema ekoso a amanfo edibu mu abrochefo no mu wa kontuo mu duabo no obi o ye no voice no de asende o mabo dua se mayi me ho de a kire wo na hunu mi naked na wo fase blame no wan fa blame abla enya papa enti be pa chew eniema ekoso wo ewiase me de besia ahwefo sa video ya me ye sa mre yi ehia me che video aba ye firi mre tententi besi na firi se ebe ya me ya se obi hwe na nakasi TV ya wo ye menua na oba bi ebe dada no be ma bi su be dada no ebe wi akire se mayi bi be ma akire wan fase ya ma fase bla enti be sira mo amuwo mo abrochima mu amama anso no fase video fa send wunua bia wunini bia because eyade a amanfo ekoso a eye fraud ene krono kase pa enom de abetena internet a yade je nkrofo a enya asam keto a ebi mama nim kura buru be duo nu enu adwo amisesi so enu adua enu adwoada enipa mienu ene edi sa di wo mo man ba ko de wo sua manani achi gina mu a fi se osuro duabo ene duabo eda fom enti be pa chew internet so emprampra no munditwa so na emu amo mumani na ho so wo obi internet na fi si woni gine ho a ma busuani bi nko hunu obi wo mpa wa ye wadamfo ebe wi akire ba kokora de eye ni hu ni papa ene odo oba ne ma no se oba no ne hyehyɛ yo so ne koye di yo ewi akire oba no se ohunu na dagam wan fasika ma wa friendship abonidua ama konfo se konfo bi afre ne se waba no so obedane dua no on fasika se emla enipa na ba no ho abaye no ho ade wan fasika ma obewu ama man ne de ayem hyehye enye nananom adawroma ya wo hwe nanakasi TV ya empo wo frɛ me a me kire ne kwai bi ene kasa bi a wonka ene kwai bi a enka sebi mu sebe nyaado ka sebi oda ho no ka ne nsono egugem enti be pa chew fa video yi send wunua bia wuni no so oyoba so oyebema internet so mpratwe so obi se woro ho kire woro no ho akire wo ka kire se da bi internet so mpratwe no me pam chew muntwa sokura na maso ebu
me kon me tikura epa me epa chow me dum besia mo ani na ho me mo bia efinshapa afi ekona wieye ye be ko children's home obi a wo ope so obeboa ma sha ase eboa me ho fi se wiase yenso obi beboa mo ani a ente se wawa ne ho ode hye so anko a akwa adwane enti be gwa homboaboa so eblepem de bia maboa me ho akoduro no ahwefo obi a wo ope o tema so obeboa se yenkoma enyanka ne nwisia ne mobrofo ekunafo nuane mo somfo de na kase de mani tua medwumadi a medie efiade bia me koyi saraka me koje chaniema ema ayalefo ma stress na de otire nkwa ho efiade bia me kom ye emfia duasa ne akire ni efiade bia me koje chaniema na we de ye de ko children's home na me de bia ko cheche mobrofo se de afi bia me ye no enti me sremo Sumsum pe nenso honam yemre obi owo pe eye nhira de mawo hwe obi time bablo kire me ye ho ahwan journalist me ye ho ahwan TV me ye ho ahwan de ben de bayi na ma sesika eblo kirefo ya tikuyo na ma tam sika akese na mo de amamo ne ntade ebe wi ache ono ade awose ne srem one na busua na edi o na na kese mpo de me wompo me de manipa enti obi ade ode ababia no baby e beko bia no mebo odini ade a wode baaye se iska e behwe se e beto ho niema ye to niema kakra e iska beto so ye o se iska e be maniska de o se niema be niema na wo so hunu se sebia mu sebia nyaado de obo polo no anesane men fasika emfa komu obi se me ye journalist we me ye TV station nipa we na Ghana fo ya tikuyo ya ye de ben de bayi na mo moti abrochire no ma se sika ete se do so po na de manipa no ba akofo no de abewa sare sire mo no nko abedi te wiase mo sorry a mo ye journalist mo ye radio presenter na TV wan hwan ene mo ye journalist ne mo di domani mo sora mo ko abrochire si e ko giska de abeboa mo brofo ni wisia na ma be giska na mo di e ya sudie de ban hwe Ghana fo timi ko Arab bem Arab ni diska be man kese pa je fa ko bo ewisia ni nyanka je idi ildo ni idi photo fa ko to nwai ni nantwie fa ko ma mo brofo ye nuane fa mo oba ko to nwai be mienu na nantwie mienu ade aka nyina ode wasare sirem Arab mem na wo ko ye no a sika na de ma wo se fabla be nyanka no ya wo de be wasa wo sirem ye kakra bi no broni no na Arab ni no wo isra kana guso o wayi musuo de guso ti ade a wani sika no sebe tokro nanumu tokro ntuai nanumu mfu wira ena odi sika ma wo je fa ko ma nwinsia enyanka fa ko boa moblofo na waji sika no okoto ade ba akumienu odi sika na so botom odi ato aduane odi ma wo yire no ma adi no me no ebe kan wo yire no mba mo de ye be ji sika na de akoboa moblofo na mo ebi kura na asofo bi yetimi ko fa yalefo ne da betena 3 ye kwa ho ka kwa ho ne die preach doctor se emfa se emla eno he TV so a obehwemu na TV station no obi na akoto airtime eno akofa yalefo na besiwo eno omu ji microphone nsem sika obenya so no me obenya so akatua nyame betua wo ka na wo bebre na beko asefo firi se onipa no de ope ene na ko mama yiska se je fako bo amobrofo na sika no wagye dia wasa wo sire mu a se sika no yidi ma wo no ne yaw ebeba wo so enti be pa chaw mu amu wa brochire obeti ese wan hwa betikuyo obeti ese wan hwa be yewe na nakesese beboa ye kwa children's home ye bebo obi adin ni passport si bre sika na niam ye koto ye ni die ni sika ni ye be che sika so ankasa ye be che sika ye be che nuane ye de beboa sede sebe mo am bible na mudi akire no wo se obi a owo nyame sompa ene de wo se de osu no ne nyada yi ebom ensu wo se obma sumu wo nhira e che de oje enti mesre men tam sika mo abro kirefo a matiti ekuekuekueku a mo sori a mo se ho abetikuo TV station nipa bia betikuo radio station nipa bia betikuo ya discover koma NGO ni na sefo no na diska koma nipa ba akofo na mate sane ma hodo na mo dia ma no mo se actual pay ticket no dia baga na me cast ma kire wo nya nhira bia firi mu hute
Fise nipa na ade ama no e ono a ne yire ne ma ono okunu ne ma ono na busia e na ebedie enhyira bi anim na naka sese beboa na yemfa komwa enyanka ne nwisia ye be che niema he se munim kura munim hwe kura no sebe minim owu a mehwe na lockdown no me kokro baako 11 misika saaye me to mitundra ene me 4x4 e de boy baby said the hope and crone e be ka kire wo anya bia mu hunim motei ko enhyira fm eja wusunom ko bisa ko oyerepa fm bisa ka jamna obeka kire wo ko ajenkwa radio na ko bita betio ba ko situasi Mandela me ne program yi o radio station radio presenter pa ko bisa ne enka kire wo the whole Ghana mi kokro ba ko du ba ko the whole pankrono me che niema me kasika me se no a se Okomfo bi a enkampo ko de be ya kasesem ko de be ya hantan ko de be ya dwe ko de be ya homaso empo kameti bi diskana to fie kase bi ana empo enka me ka kase na me tundu na me 4x4 me sa ton ka ho no enka me trem na me sa de ya kasesem na enso so no sa de am ye no enya bia no agini pankwa enhyira damanim ama me yire ene me ma dache me dia to enhyira de ama me kra enti wiase de obeye bia edawanim saye papa saye bone edawanim kwakura mo che wa samado o ya wo hwe wo bone a wo ye nyina no asamado o ko na wakotua soka etimi nua mudi nyansa kwai kwa amanone kwagigi nkrofo sebsika sie de koboa mobro ni nwinsia mo ba ye nti kutame ye nti jame ode be kompo a okoto osebe emo bag ba akope na de aka nyina ode wasa ne sirim benya so akatua enti misre amanonefo me pesenka afiwei eye different na mo amuhunu dwumadi a wankasa wusika kakra no a wode baaye no akoye bidi nyame jamo nyame nko obi amoa onye obi amoa onye obi akoma so ade ma no de ohia ba nyame ma nsanka de yade alansa no so nyame nsa ne ade de enkonua ne abebrese bi dan so twedi ampo nyimfiri no so omo wa kontuom titiru de ohia nkrata me sene nata no se me sre omo bia nsan kan nkrata de ohia odo ne nsanka mo amoti abrochira mubu mema kwasea mo ma no me sre sakra wadwene kopa ni pare chewo na benya so akatua mo mema wabetra brochira oba dini sika atiri mo wirem ato aduane am wadi obi mpo didi nkrata dia aboale amonya nkrata onya nkrata ni wie no ena wo bo ba no so dwe menua eye no me kase de bawo menam ka kire wo da chia nkwa ama no enche bia wo yade betuma bo nkrata no ene sika ekwa nipa nifa wo no obenya no me nipa ni sugu ni yem no ne nyakopo tua wo soka entimi nua se wo ye obi bone a nka so wafa ho adi o se obi ye obone a oye bone de tia na kra se wo ye obi bone a wo ye bone de tia wanka sa wo kra o sugu ni yem na ne kra tua wo ka na se wo ye papa de mo obi a o tonkwa o tonhyira e de ma wo kra nipa somasi metere so anu asore ni nyina no wo kasa no na o kra so e me na aduane di nyankopon hyira wo bia afi apam na agina tuo bone a ya se wada samaso oduma nkwa twetwam na nata no mfa ne sekai omfa ne tuo omfa ne pia omfa ne jan omfa na kode enkonye ne babia medamase miniano muslimu ifo so me mamo assalamu alaikum bye bye.